Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Ye wiase atie nyina anigye ya baako pe na ansa na ye wie no obete wo ho ase na wahu baabi a ugina amen sa asama me bekan eden na ne nti ase no so emu be du amanipa eja ewiase nipa bi o wa asase wesu bi Awurade na de ne baahe including Satan munche niye Satan Awurade na bɔ no enti ade bia aka enipa o abɔfo ensu o de yehuna asase so bia efiri Awurade ɔno wa na bɔye na secret wo mu ne sɛ nyamedwuma ene asɔfodwuma kora yeye no ye onipa bebere wɔ hɔ a o kan sɛ be yɛ den sɛ wɔbɛte ase Awurade na asoma wɔ mu enso mo anya nkwagye 2 ye wɔn so a Awurade soma wɔ ba asɛm a wɔde kɔ no wankan no ɛne ɛwɔ de Awurade asoma no na de ɔhyɛ no ɔkɔka ɛno a na wasa nya nkwa 3 yasa wɔde Bible no ekire mu sɛ ɔbɔ ne pa ɛma ne yɛ adwuma ba wɔwie yɛ no wɔanya nkwagye amen wɔanya akatwe bia afɔ adwuma na Awurade frɛ no na de ne yɛ mihu wɔ mu ne sɛ ɛyɛ ɔno Awurade na soma nipa no 2 ayo no Awurade na na frɛ nipa no 3 ayo no na bɔ ne pa ba at the end of the day no ne nipa ni nkwa de enti ameka sansem we no ɛna de enipa hunu de yɛte de yɛwɔ ɛno ne de yɛn to so ne yɛhoahoa yɛn ho na ma take scripture na so ahu sɛ ɛno na de nipa ɛkɔbu nsam gem this time enti me ba na me be preach ada bia me taka sansem sɛ it is all the matter of Pillar of Zion Church. And yes, I was and then I'm in a mass of the baby didn't come more. Me can't tell me that Zion as well na yetimuno. Only tomb said the whole world as well be a we are seeing your papa, including Pillar of Zion Church. A bear wife muna. The whole world church being where your papa. Zion count. Because problem be about actually be a more behuno. Oba Zion behum be free, sir. Any pakwana a was Zion Solomon and Nuabi and a was Zion. But nipa or ya asole papa. Bra rechem fa home shem kakra bi nipa ya asole papa. Mami quote in the first entero. Enya no na ye preacher fa. Bible say okan Acts chapter 17 verse number 24. O say onyankopon a wote ase onte edan a enipa de nsayo. Enti ye ka asole nya building. Enye name say Methodist, Roman, Pentecost, Anglican, and Pillar of Zion Church. But ye come good church. He's talking about you. If he say, I say, Munim say, wo, uni Christo, na solid ye, edan. Na Christo won ye day, etimumu. Enti Christo won no, onte sa dan na yehunimu. Ana onte a deep Pillar of Zion na Methodist nim. Na mo me okra mi preachi, same na me fa Awurade asem. Na me makwa me Awurade hum abetere me mu. I am the good church. Me ni good church. Say indicate ya ho about this things are obedi na asole be hoahoa no na wayera 2 obedi ni din o be hoahoa no na wayera 3 obedi na dwuma o be hoahoa no na wayera 4 obedi ni sika o be hoahoa no na wayera bana me kan dwam akira mu say Bible no say ebere Yesu be kokoro ka kire suafo no say me ka akira mu say asase so edi bi ni soro eni form a ye dia ma say ni panyamu nkwa apart from medin Jesus eno nko a eno wie ye na dwuma o ye na ba bia mi ko tu ye no afa na me ba so
Yesu asuafo no mbenante na nye nipa 12 ne nko ahu no wo nipa maako 72 disciples 72 disciples sa 72 no enum na sa Ananias na obo mpaye ma Paul no wo free because Ananias for no me miensa de na ni kunu ne yire ne Safiria ono so nko ene wo Ananias ba ko so Acts chapter 23 or so no me miensa enti de obo mpaye ma so no kasa 72 no balesu be kono no oni na chibi enti most of times ya na corrections bi wa me pese me yesa na e bi kase Yesu nya Akra 11 pe e wo mu sa de ba na asem o kan ye no enyo mu nya na bedi na chi after 72 no ba kono mu nyina akọ ba sa akọ we was Bible ko tu say Nyankopon directing say won ko sa na nya so no mo mpaye ma no ya papa because no nya papa nko no ma ne mo mpaye ma no hallelujah ba Yesu na da fra sa nkrofo we nyina soma won ti asem ni yo ono na soma won bo mu ba back in resource no mu de buy no me one word pe wom ano na ya de kasa no about boasting never boast about anything else anything under the sun ade bia no Bible na my order say yetimi ne ho ya ho ay betumi anyam nkwa aja yon kan Bible no kakra Luke chapter 10 verse number 1 33:1 asampakafo adioso say 72 evangelists aw mo evangelism na yantwa de oba besoma wom Jenu machin awrade ya dai oyi asofo aduonu mienu bio na wo ya dai san no ase hwan da soma wom awrade abrade wa mo Yesu so kan na awrade ntima mo nyinti za Nyankopon no ani Yesu no ade o kan na awrade straight wan kan Yesu kura awrade na soma won enti san soma na ase ona soma won to aso aha oche wo mututu asa onika ni nanim oba bia o be kono ono ankasa oya we so obe ko akoye evangelism mo ni nanim kan to aso ma meja aha ocho adwuma no eso na nso adwuma yefo ni sha koma mi enti mo sire otawura no no ma adwuma yefo no so awoni to adwuma no to aso ma mi aha mamu mfasika de ai kotokuo sa de be preach wo ho pen eno so sa ye wo osese wo evangelism na don't go and request what money mamu mfasika boto to asoma me aha asumdwe mra fie ho na sa asumdwe ba ho a masumdwe betena won so asante sa ebesa na ba mo nten na fie na mo betie mu na ho na mo ntena na mo ni di na mo nom de wo fie hokọ ebise odwuma ya fo akatua esen ko aha tuaso full stop jump bra 17 afe osi osuma onwie no mo sa ba hefa back osuma mo ko wi no mo ba back na mo ye ntie de ebesi time mo ko evangelism ne ba wi no resource mo de ibre Yesu anu na mi be gina so akasa akere wo no aja yanko na dioso mienu ne de ani gia san be ka kire Yesu sai awrade san udin nti ahombone ayedai abre won wase amaye anu wase won sai enya se mo bro mo wase nko me kura de me sai unu sai Satan free so abahwe fom tim asa nyinam afemu kon mu ntia se ne eyamia na me ma mo kwan asa mu ntia chan woni nya nyantere so otamfo na wode so na bibia ntime nya dai anyamo because of my command to aso nanso yemu dia mu mama ni nya dai anje sa mbone abro ho asema mu na mom mu mama ni nje se ya turo mu din wo hefa osoro full stop hallelujah
ana obi a wote me bia tenase ne tie me Bible say wei asuafo ne kasafa won Yesu na soma won ono ana so so mun koye adwuma adwuma no mko no so o man sai no o mu ye ni je ba mu beduru ya no resource o mu de ba no o mani age ana me a wasoma me no me ka to se adwuma na kokoe no waye ni ye die nanso me ka kira o se ema wani nje se mo koye na adwuma na ya kama na obone abro ho asema mu na emom sasa wo ya mote so no se wo ya sofo se wo ya asoleba se wo ya sikani se yo ba wale fo so yesu jani ebia you might think say so nyanya wale wi you be happy you lie osema wani nji wasa ne mani mu bia mu na emom ade ba kopo bi wasase we su a oma na ni nji aye da obehu ne sa ya tro ne din wo hefa osoro masese so wo take a generation na adura nwahoam anwaho abire ne nipa aduru so yanchaki anything yankai bibia say din wo enkonwa na say din wo so no yankai ba de anima ye ne say oye sofo kese o prichi o owodomo o wosika o ne ho oden oye ohene oye president oye MP oye lawyer na no ate Bible say eno ene nipa de ho ye ho say e bawura chachisimu a ada yenwura asolim so meba na masa beto bra 1 Corinthians chapter 13 they are making quotation na me yam siseme 1 Corinthians chapter 13 say akase oda oni nyankopon meba say etiasesa na say de owo odo bi onyankopon do onyankopon bi aso won kwaje ba yen taking sem bia Paul be kan wa 1 Corinthians chapter 13 verse number 1 kan mami samedi nipa ani abofo tetere makasa me kan mi enu obo matere mo first one was me de dia ba de nya nipa o abofo etetere ma e kasa 2 to aso na me ni do a me te say ya we agege anasa kasa wo so afa me sa wo de adie san no so ase me sa wo adie asanka na me sa ni ma de afan ahinta some mysteries na me say all kinds of knowledge afa me say faith me say kasa ma me potutu na me ni do full stop enti ahaso so wo beso kire mu say it's not a matter of dreams some ha ebetima ba say the whole church o can dream a ba mu che obi a and so you can still perish ubetimi asa jira because we say ubetime nya diye all kinds of diye nyina bi sa bible ni nya abotere amana enipa be ko bunsam gem ya ba jira serious enti oso betime nya diye all kinds of diye nyina bi na so woni Jesus to na ye ntwere odin won kwangbam ha minim obi awo krono oye kwinsani oso da ya ade chen ya na abam oso da ya ade chen ya na abam anso won ko asole da oboro mo amu chemi wonim obi owo wiase onim awrade so oka asema ye dai ebam last 3 years akobi hia me ehia me nkom onya kristo ni so ebam oka asem ne kira me ma asem ne sei so wo check the book of Acts konfuba no hia Paul se omu nkom no okwa asole no ya konfo enso ebam but the word boasting and the nipa akobu nsam gem and you say it doesn't matter. That's why me nature me say I don't regard anything. And I did be a nyame for I did be a nyame because me hu say upon a did be a betumi aye bia on this earth. So di nim kwangwa you can still perish. Hallelujah. Because they say stage na you do aka anwa na aka manipa. Both ewiasefo and Christofo nyina. Instead of say you be preaching Christ actually nipa. Yabama nipa hu enkwaje ya yabama mo hu so aso mbo se betwere odin won kwanwa mu yamom wura fi and so far as otimi evangelism so far as na so le so far as nipa nyina agina tum so far as na no ate so far as wo dom na ye hoahoa no Jesus stop one say mo stop every say hoahoa no Paul be kan wo say hoahoa eya de na so anya ma de hye awawa nya ma hye because sa asem na da bia me kan Matthew chapter 7 verse 21 no a bebere ntiase
ɛyɛ saa nwawo we ya bi na man krofo no yeraye every say ohun say wona kwa nyina ye pɛ de oye bia ekoso oka asema ebam otimi cast demons mebwa because say how betimi atu ahombone ubetimi akasa ma me pa tutu ubehuna diye nanso woni do akoso you are nothing. Hallelujah. Say na a Christopher aba any listeners etian omu problem. Omu problem because say ano we se na asole na ye. Enti me Methodist ma me hwa Methodist. Cha asem ni yo me hwa Methodist. Me te Zion mu a me hwa mu because of Zion. Na me say me sofo hwa me ho. Me so me hwa me wo ba bia me tinti obi anim say ono ne de no na eje nkwa. Instead of say you be picture Jesus actually woman. Nia won say o ji Yesu di a na won kwaje ya tro di won kwa ngoma na wa ni je no. But na ni je ne say so far as we wura this church in there he's happy. On kwa it's never true. Hallelujah. Dia wasa o ya no onya otewa na Yesu abeto no. Because they say church na ba no we sole a manya di ye we sole a mahu we si we na ya we si we nya me problem pa ne say rich say ya fa enkramofo a wo eboase a ya beko kumasan sa na omudressing omugidie omabrabo omumpaibo the same thing. Say me ka say me ni problem on na me wo problem me boa because me start to repeat as me so mbeka ya ache a big problem of Christianity. Someone what born in Edini Paco Bunsandim and Cremofo last time you the same thing. Almost 5 times prayer the same thing. Almost dressing the same thing. Almost task be the same thing. Mewa. Baby of Fabia later they sent. Almost style of dressing the same thing. Almost did the same thing. Almost prayer the same thing. Police for what was it? Okota Melia the same thing. Okwa Accra the same thing. Baby of the same thing. But when it comes to Christianity, Mibusamo, where is Jesus? At the same time, and can focus on Quran. Quran ba Quran no munina yisu. And they don't contradict. I have one gospel, one Bible. Kuta Genesis chapter 1. Asamba akwa wo eno na wo. But why say uko Roman lifestyle nko. Methodist awon wa nko. Pillar of Zion nko. Having seekers nko. Deeper life nko. And where are we heading towards? I find here Malachi Kasembi. I'm say 2:10 or so. Say Malachi chapter 2 verse 10 or so. Now we are Ephesians chapter 4 so verse 4 coming down. Anya jaba akupe. Anya jaba akupe ni nyina yewo. Me busa. Mo amutie me nyina me busa mo. Yo how many types of God? Abraham nyankopon, Jacob nyankopon, Isaac nyankopon na ye wo no meboa. Ye ni nya me bia biem. Yo one Bible. Tire tuntuma ebuye fita. Asa Genesis chapter 1 asema wona no ana wo ho. Ento se nya me ba akopɛ ne nyina ye wo. Enyi nyankopon ba akopɛ na boy yai. Na ye dan na afedie. The method is kind different. The Zion kind different. The having seekers are different. And until someone one ya wa ye ho no. Adentina someone one about Mbappe Munaba. Enti ya tetemu sa na yakose because Yesu na pon na soma won and so mo okato mo se mo mamma ni nye. Mo mamma ni nye da. Se me soma mo amokoy ya bibiasi. Ba asase so ate ya wa ni giye. Ena me kan dwama kirew. Enya wa wo so fokese ye. When the Yesu na mu pon na soma no. Wa de yo sa so na wo mu no so fu maame una kuta ne bag. Una bench of the pant to the wawa. Dabi ameka na masole me nyanya atwom so da. Ana me nyanya twani mu so da. Ya mfa Zion emmo ye ho safo hene. So apart from Zion, there's no eternal life. Master, apart from Jesus, holiness and righteousness, there's no salvation. Sam kwaje ne konkunu yanim. Udini nkwaje mu a ama wani nje so wo Zion so ne dem. Am wani nje so Pillar of Zion
yes wo Roman serious because that be am ka na me kra wura ho because enipa yira enipa kobu nsam dem nyame ba ko na ye wo Bible ba ko pa ne ye wo na dai na fa die papa mu we aba Arantira sam papa mu we aba Ephesians chapter 4 verse 5 fa no so mami Oso nyankopon kro enyo nyankopon kro asubo ba ko me busa mo Assemblies for Masu. Zion ya Masu. Deeper life Masu. Heaven seekers Masu. Adenti na afedie ya wasubo baako. Yesu baako ni abegina bi. Ah. Eye jide baako. Asubo baako. Yesu baako. Ana die ba biam. Na deficiency. Monim de ntia ya nya sa problem. Ni nyina ya ho a. Yes. Ebi say ya nya ya adwen say ye yi Yesu akire nipa no na mom ye yi churches ni nipa na akire won tira meka no ye yi ya no nkire sanka ye yi Yesu no na ya kire ya ntimi questions bi obi busa me meka tesa masa sa question we wuhia kwalihwe Yesu akiri kwan na Yesu metena wo mu say Yesu metena wo mu a obeyi watan oboni nyina ho ntimi I don't me njibi bia ni enipa me hu say enya me yonko no enipa woduru the kingdom of God o say asasi so wo sika eno nya nwaho a enya ni je nti o say hu ne yesa ena di akire no ebere mu onten ba yedai abeba ebise nipa ba ya hopafo sika pafo anwaho a bosin ena say aka enti timbweni wawa no tinini so wawa no enti nipa na dimpone no na ya wawa no because of say he's a king because of a director that's what say nipa because of anwawa me ka tam say anwawa nyemkwa anwawa nkwaje nim nipa nyina betima anwawa so na wo kwose obetima nya diye nya akọ heaven about 10 times o say no na ema wo nkwaje enu ni nya ni je Ghana wana tutu be border aso so betima tutu be po obi atima computer ma center free so ba chifom team ya ka chen sema mo manani nje ya bayi Yesu akire nipa no ana yeyi ye din ni de ye di ye ne de ho ye de ho atoso ana akire nipa abusafo me kanya me so no kura akire wo sa woti wo busuo mu no ho adwuma bone a wo ye sika wo di konti wo ma me ho ahoa wo wo papa mo ho ahoa wo e ba to de me kan adwuma bone koken a wo ton a wo se nipa because of money ni to so kofia ye ho ahoa wo Bible say wi ase wie ye no ye be di adanse ba ko no ya ho ahoa nipa be ho ahoa wo aso na wo di bone o ton sama nipa no bodam o ba no bi da o ma ye ya graduate is now to microphone no bodam ni afro director indeed aya wo funu ya bon samranya wo do de nyame abodiri nyina abobomu na ni pa hoahoa mo monim de free kwan so ba onu aka che onu oso mu samo mu mani nye and so what you say the whole Ghana ati watum ya hoahoa wa wo se no mfa nkwaje ma e true abi before especially yan ye pesa de no obi din se mfunu ane ya hoahoa no do benya di nti because aye ba on ye be frɛ no amana ba be maska ne de ye yie enti ade bi obeye bia ye fon kra ne ya hoahoa no sa na sofudie mu aye sa na kristosu mu aye ana de papa mu ka sia wuram enti say ukọ churches ni bebira obi o ye sikani bia ye manipose my baako owo ai magazine ye frɛ no ai biro afidin se David asadai wanya ni sika afa na asole atonsa afa se ye ne eda ana o se media na minim awrade ho hwe o minim hwe ana mo ba be ya me eda me sika nti mo ba ya me eda mintimi nya ene wo taya asole no ya se my baako okrom ha o ye skani pa me afidin ya so o na asole okoye okoduru wa ya se ya be ya ne eda no taya asole no onso ya koto company fa asadai anwa wo bone
anwawo hunu Yes. ene nipa esososo emfa nkwaje amawo Dabi. se mam wawam ho mam mam tirimu nyam de ha sister se woni ska ho emane ma wotirimu da se unya sika no ni beje Shit. so anwale ya emane nya o se wale no ni beje da enya no kure sa wonkwa abrochira na yo so duro abrocha no ni beje a oboa you lie. What? There is no joy, there is no peace on this earth. Yes. Asama kupa na Yesu kan ye said there was woman ani ti wa asase we su eye nipa ya churo din won fa osoro say ya churo din wo president list him say Ghana wo be president na say anya ni gie anya ni gie ma edi gie anya ni gie masa me check scripture na musa afena me ho wo so say rodin check sa anya ma we nyina on found the number of days how they call evangelism afodi ahodo a boy on fa ho kai revelation mami Emsa 3:17 or so 14 verse number 14 was na odiki anuma Lordi kan enuma no na odiki asafo Lordi se asafo mo bofo no chira koma ne se na amen church samuwo Ghana church samuwo obuase mo am ye program o radio so ha eni pa ti watum ye betimi ati watum obuase obi obeba bia bete odin so be se na kofo ni mu nyame ni mu onu kwa Yesu na soma no so the nipa na soma radio na ama kwan me shall dressing legacy seno aso ti radio so asa ente na yam ya sa radio nti asofo na ohoso om nti onya ba ko pakura mani nyina ten onya ba ko pakura mani nyina ten sa dressing no ni mess no de to a da bia na no de oboase kroma na onim so wase no te won wase wajira because on the Yesu o ma Yesu suma o mo no o ka tom se mo mu mani nje eto oboase nyina ti watom as a good presenter as a good preacher was say enjenkwa tindie what as suppose so what did die hwe wona munim de free wiemu ba eja bi be to te sensuo e de nipa be gum e ko hyan ye hiafo ti Yesu se mo ntena sa so mo de mo hoho mo mo nja bodi na hodo doctors ahodo doctor so for your body doctor yes reverend left and right blue and white and so Yesu buy you should din rabbi we so akini ade anwa ho hunu Yesu se men kan tira mo sa enye akfo no muntie and manya access to president mako regional minister hoda mako we hoda mako 10 countries mako 11 countries Yesu se ni nyina ye foolish was encouraging Omuna nipa. it doesn't omunya nipa omu ko toilet yes omu teta omu ye nipa yes etunya kwa president odi na e mada na you na he Yesu se mfa we nya nwawa di onu de nyankopon na mu asoma no wose ma ma onwawa ne ho mo tete radio so edina mo betene na ya mo de ana mo ne nam ne mafunu ba ko so mo so marriage program asadai na obi okon han ni da ye kana so papa we what radio no so na no dendenden kwa yes ni nipa boni odi tifie no me ko han ni da ma de odi ye me no aso say what din wo boase ya hwa na ye ne fe Glory. brothers and sisters mama ma din na mo betene nyamu de o mama ma nwa wa ne nyamu de o mo mama nkwaje ehun hia mo yes ti me madwuma me ye me mbra me ho da bia me ka kire nkra me no nam say rich adwuma na ye ye enya me madwuma o enya me madwuma Erade. eye rade adwuma na ye ye enti me nya so for say e was say me ye so banti da bia na me ginam e da me ni message me ka kire nko rade mfa bia ma me monko ka because enwa kro fo mu kasa yes and so say nya chom na wa ho hunu nti Ono abekasa. abodi owukra no okọ ha masa masue nyankopɔ asɛm na hu sa sɛ bibi biara ni ho ofre obi bɔ ne pa owie no ta ne kwan owie okɔ ka tɛne sɛ hawe mani wani anu ana me chia wo ka enti odi na wo je no wo ji wie yi wo ya ho akatua ba ne kuro ne mu de ɔso wo nya da wo ma hɔ wo nim sɛ rado otimi soma otimi seta kɔyɛ adwuma ontua ne ka ana seta bɔkɔ tiri kɔ fa so akwaje nkwa ba ono bɔka seta timi fa so because ono the ball no mebwa to han na wontua ka radio ya yigina so yi enya enkwaje nkwa ho asɛm no mu ka
omo ton sane bibia bi wa ha enso duru nkwa je tam ro de fa so je de enkwa secret wo mu no ade on na wiase ne de ntiri opem wo ye ento betima afa te se funumu afa mu aye biribi enso na woni nkwa enti na Matthew 7:21 no Bible ne say won no kwete na nim ka say awrade jamfa wudi ana Corinthians ne say wodi betu ahombone obenya di enti wo pa da bi akọ heaven 10 times bra wase no amoni nje wo ho muntu sa ne manimu na montire ne pa Yesu kwan mumyenja ya so le sam no na yentire ne pa Yesu kwan so muntu twa so metiro mu di won kwan ngumam abranta ba ko da ya fa no ye wadi ase oduani amana ma ka tonyu a me fun ya me gina hoyi na regional minister afra me one office now say this boy is very foolish he don't know his left and right kero de wa no nipa fe nipa no what the one who say nipa afra no or the one who say eh minister afra no ha atage to baby wo no afa me to na ma ye confuse boy na de wa boda mana but tonyu na asem ya wo kan ye nyansa be ne wom enti se we na be hu ya no na twa picture no de hoahoa ne ho minimni pa asomasi maduru ha sofu we kura me ben no me na me je ne bag otu ani matiem minim otumfo mo de mo nkoso otumfo won ko toileta mo nko busa no so won ko toileta na mo nko busa ne doctor say o mo ni nsu da ha nipa mo bo Yesu bo ha o se nwa ho ni nyina be ye jan e be ye hunu because I'm for so be any so and one year too much a does a dini penya too much I was a four Bible say her or can Corinthians a munia akofa ne Nigeria mo say one First Corinthians chapter 5 that kind mommy First Corinthians chapter 5 verse number 1 was say Abraham upon the day of ye jana so free dwada o ye ni bra bre what say wabaka se dwamamo wo mu edwamamo anya amana mu fo mu mpo obi a woni na jajere ebi anse Ghana obi ni twi fa ne sofake to ayere na delay I interview no radio TV so anya ne fare o sa kan se no person na yere ne sofake to ayere ne da ne ni pa hunu sa wonye angel o ye nipa wase obi akoya sa ankwasa sem so mu na so ye dai hoahoa no abira Ghana for kambi na ne so ne makan ye what I say odin kwasa sem poni pa hoahoa no ye nyango pon beba no ri nyakom e jade nanim aso nanim ahu yehiafo nipa ne maame akoda mo hoahoa no papa bonne so ko de tumi de so for se o ye ayi ye kasumbo apotu pre o ya apetu pre me ye angel entin se hunu ene sososo bone ne sososo ye wo bone masa dia asase we ho sanka munim nya sanka munyine hunu se ehome na kutam eda obe stop no na stop una so ye hwan wase ne tama so ko se kenipa nim nyansa ka ye besuru no na mo nchake principalities powers of darkness mu so mo say osoro no mo sinsem mu ana so mo sinsem o mu owiem o mati no obi yada e wo ho enti everything is under who God obaso a kira say bibia wona se asofu ma me fo mo mo ho me ma sole so ba me asole dem ho a me sole ma da ho no o mani nimi so o bia ni nimi so because ma kira won sanya me no beti mi di ye nyoso fo wona ye di na chi ye di Yesu Kristo achi enti amfa za ye ho ye ho ye di ye nkwaje ye wona ye dai e ho ye ho so far ma so le koso na ye say ho no JC bedress ni ye say ho no abusafo Yesu ba me ya frame ade de ma me ebunsam gem ho asem ya ma me hwe biem ya kire me jan se de sitie se de mu do sitie se na anu edin sitie se me mbonda woro se mani pamfo mu kra nkosa akronim ebi so wase de aba wiase bi ma da na bi ma biem
enti dwane je okra ka to de mboye ni sa o maji Yesu ni Yes. on hwe Yesu akiri kwan Kwan. on hwe se be twere din won kwa nwoma mu Ile hia. ya ankofo bi ko ho amaami bi omuko ya omuko ho Yesu Yesu ya funa wo anu no fa anu me de wa ye nhiro na o hwe mo na se hwehwa ni mufo nya atwom obi wo me anu onya nkwa Yes. mebwa Yes. obi wo me anu onya nkwa minim obi no fa no onya nkwa me ka tira mo sa ya funa wo me no fa me no me ye no onya nhira Yes. same maame mare wa nyimi ani no wa satira obehye Roman for Montier. Yesu kai. Roman for mo na mo tena ono akasa de owu no mpo yina ma Oyi na ma. mo tena fa mare the statue Melia ko. na mo fa no wa mo nso aso no e dam na mo bo Yes. The bomb power fans. Aka. abosom sam na mo ye ni samu ni ma Yes. Yesu pai ni maame ani enu ati wasa akọ baabi foforo no wa so de mo preach na ni abere a o ankrofo be ko tena o maame no papa afro o dane na ni hwe so wan ni me maame wan ni me papa wan ni me nuanom me maame ni me papa ni me nuanom ane wona o tie ma asam no de won di so Luke chapter 8 verse 19 down. Oh, bad there. kama me Was na ni nuanom ba ni nchen. ni na ni nuanom ba ne nkyɛn Say this one to me amen. ɛna ni pa ne tene so nti wontimi mmaa no Aka tell say. o ka kyerɛ ne sɛ Na nu jan fifi. o maame no papa no nua mo hwehwɛ wo E de talk wa. ɛgyina fikyire afra wo Na obvious one. ɔgua se wɔn sɛ Na ni nuanom no tena. me na ne me nuanom no wɔna wɔtie nyankopɔn asɛm Wo di so. na wodi soɔ Okay. yɛsɛ ahoɔho a ɛna ghanafoɔ de nam me kase yɛ sei me fie yɛ sei me land yɛ sei me company yɛ sei matɔ wei me wɔ wei mayɛ wei asɔfoɔ nyinaa yɛ bi Ah. asɔfoɔ nyinaa kyɛ bi ɛna wɔporo to nsɔlema na nsɔlema no ɛgya yesu din bɔ no mu bɔ asɔfoɔ din me ma ma me nsɔlema no wɔɔ ne Yes. sɛ nyɛ yɛ anipa ɛna mobɛhyehyɛ no monsua sɛ mobɛhyehyɛ yesu akyiri kwan sɛ sɛ monhwɛ nsɔle ne asɔfoɔ Ah. Kwasempa. nti yɛ papa wɔ preach no ɛnyɛ no ne yɛagye no di Dabi. ɛnyɛ no ne yɛdi n'akyi yɛdi yesu kristo akyi Ti. Ene papa. awawoa bɔne wonkɔne nipa no preacher kɔɔtwe nyinaa agu ne fɔɔ so ɛso na wɔbɔ adwaman Bokrono. Kratot. buku biara bi wɔwɔ bi preaching biara bi wɔwɔ bi sɔle biara bi wɔwɔ bi ɛso na wɔdi nsɛm funu ne yɛhoahoa no Oni na ho. monim deɛ firi soro baa ho kama gyae saa nneɛma hunu no kama gyae saa ahohoahoa no yesu amma kwan ama yɛ ahohoahoa no wɔamma kwan ama yɛ ahohoahoa mary wobɛhu no ɔka kyerɛ mary sɛ mary ɔbanie ɔba woma me nneɛ mo nkɔ Akyere no. kɔbɛpagya yesu abɛyɛ ne sɛ ɔnyɛ nipa ketewa enti ne sɛ obi ba yɛ mpi a obi ba yɛ dɔkta a kyɛ sɛ wɔse ne so nipa bi ma ada na ɔde hoahoa ne ho saa ahohoahoa wei ama nipa bebrebe kɔ bo nsɛm gyem Kwasempa. ɛfiri sɛ na obi yɛ leader obi yɛ panyin a yɛntu ne fo Dabi. kwasase mo bɛyɛ bia ne yɛhoahoa no sɛ ne bɛra so no wasɛe ɛni sɛ ɔnyɛ obi a ɔbɛtumi ayi watan atumfo a dana ase Dana se. Pena asem. dana ase Pana ye. ɛnkanka ne sika koraa deɛ ɛne ne no deɛ momfa nto nkyɛn owura asɔre dam na wɔdi nkwasase na papa wei kɔdwa abora ɔkɔ n'asɔre dam tafo pentecost yɛsɛ ɔtɔ kaa ma n'asɔre ne ɛda baako ɛma ɛda ne di nkwasasɛm na ɔkɔgye ne kaa ɔpaapaa no som na ɔma saa ne asɔre mpanimfoɔ akɔ akɔpa ne kyɛw Ese kwaje. youth president ɛpirikyi sɛ ɛne kwa sɛ nkora ne hyɛ ntale ntiantia ɛne nneɛma funu na ɔkɔgye mike no sɛ masa ɔmu tam na so mɛnkeka saa nsɛm no na yɛ hoahoa no because of sɛ wɔwɔ money my fault Ah. Inwa. Usibo beshi. monim deɛ firi soro ba nti a nti asɔfoɔ ɛhu ayɛ mo ma a mohoahoa sikafoɔ a wɔmo nsɔle dam obi aware mmienu ne mmiɛnsa ɛnan moabɔne ada god will judge you Yes. awurade bɛbu mo atɛn Ah. ahoahoa funu because watɔ kaa ma wo wɔse fie ama wo ɔna hwɛ wo ma ɔtua wɔta be bible sɛ mma mɔne ngye ɛwɔ saa nneɛma no nyinaa bi mu ama wɔne ngye sɛ ɔka dɔkta so wɔ ghana ama wɔne ngye sɛ ɔpapa ne hwanhwan apɔso kɔdwesafo ɔkɔa ne convoy ɛkyɛn president yɛbɛgyina ha ɛka so mu bɔ wiase nnwom ɛwɔ asɔre dam yɛwie na nkurɔfoɔ gyina akyi bɛpa yɛ abo yɛn ahoahoa because of sɛ ɔwɔ sika ɔwɔ din Jesus will come. He will never be quiet. Yes, to be son of a chess and woman and Nadia. About chess assassin and Nadia. What am I dear Mupe? Obiana do Pamilia Minu of Biafon. Me were yes, so I found 2 with Yemino. And for one solid 1 1. Betty, yes, to be
twa se be tro din won kwangumam efisa papa no ne nkranta no ano tejam jam ana na nia yakọ ordinary na bomutam bible say was the din nyankopon asem ordinary bofo nyina aka no ento osuru beta din be say ai simaduasa efisa o sane abafom o sane abafom na be buatan eta no unu sika baji ba bia mbafa eta no no yiri mienu no ha mesi nipa bia ofo bi yire nipa bia o wale mienu ni tiri ate ensi so no wasedada we are president o we are doctor o because bible say do ko bi yire hono oni dia oniti obi etimi afo bi yire na wasa bu nipa na guso because so sika obi etimi ji obi yire free ni nsam because of the sika twan wo wie ye baba wase do fo bi yire no oniti eni sai nipa no wo kwasea so ye sikani o ye panyiro o ya akro wo jemi wakwa je duro ne na mboase ha ana ya ho ohoden ha omum wo ho nya ye watamfo omu nyina ye watamfo odofo ba kokura ni nipa odaw ni do tso wo nkwaje o tso wo nkwaje na ye odofo eni sai dwama na wo bo no okọ ba na maame wo diskane ma no waje na okọ o maame ye otamfo a wodi kan ono because o musa o dase yin for na nye sikani free and so hoahoa me ba we die menhia na and so onim sa oba no fa ne nkoto adwuma mu umia company bi ama no umo de tele bi ama no to ba ne nya sika we wo he a o de brawo ba tan bone no wa diska no na wo wa ba no kofi de o ya de o ama de o ya de o ene so o te se yesi na bu akunu no abasa bone anwo bone sika akra ebenya nti manager si Jimmy Yanka director Jimmy Yanka asafo Jimmy Yanka edin no obete no na hia no anwa won na hia no last TV so no obi ni mbusa na ma no enti mo se me ne hwan we si wo de uni size we si wa uni Nyankopon no wo sere yenyaje sankwa ni Jimmy range of etoto mo ne ka mo didam efi mo dam nti wo ho no asuka bia ha me se obi ani Ghana na nyom yam de chair Florence otonom na ate wa na wo Yesu moma yensuro Nyankopon efrisa ne ma ye na duro moma yensuro asafo Yehowa o osuru ni ye fie asasi su dia eye ya metenyom na me Yesu antohwe wanyu obi am na anyi na 1024 omu nyina awo an se de wo ye na je because o shan crofo ma school anya so onya do ye o omu nyina omu ya do ye adifo atrofo omu nyina ya do ye omu bua nipa esuna bua omu bua nipa nintino omu bone ye ntimi kan kire omu to omu nyina akose me ka trom so omu moto mu hye nya yo matamfo de omu bedi ntino omu ba omu nyi wo matan no Yesu ba tane jo krankwa abeshe onipa bese wasa siso onipa bese wasa siso obebom na wafra na wayini diewo obebom na wafra na wayini diewo nipa bese wasa siso onipa bese wasa siso obebom na wafra na wayini diewo obebom na wafra na wayini diewo ose wosime ne dia yi enam so ye botobo jontima fuafuru nu ebisa wo dia wo ka kire ho Ghana sa wo ye sikani wo se me yo defo menya me ho hye hia me na wunim se wa no mani hunufo Bible si anka nto se wunim se wunim mani hunufo wunim obroni ohiani anu ni frani anu dajani wa jo yo sa wo ye sikani so ye mo brofo wunim left and right wo mo bo Yesu be ba to mo be kire mo se wona asase ne dia be kire mo pa sa mo mutimi mamuma etimi ko pe position e papa na mo mankrofo ma bro bodam dia you shall be judged according to your words e ba din shira mo no nyam kese o Yesu dim Baba